wo Jimmy Forte sao wo gina ho na wakotena tebe so na wo didi otumfo abrempomfo atem otumfo gwa basa mi ma dibem na ado nyina mi ma dibem gacha mu aten otumfo tia mi ma dibem afu enso pachi sabronum adumakase kese na nanu nyina ma dibem bio mo ni adwuma pa amabo mo ene adwuma pa amabo na abrante bi wo wiase eto keka se na nanu ma mbubo mu di nyina jadamudie titi oni otumfo gwa basa na gwa basa waje 1.5 billion ene apamfofrei 150,000 Ghana cedis 150,000 Ghana cedis which is 1.5 billion tetede ni bi ana otumfo bu abasa aja busa aha Pokuwan TV penisem tumedie ana me de medin ani kofiafie bo moda so subscribe be like no comment no share isan say ye woni pepebre dan de nyina ye boaboa no a ye de ba beso mo se oman e de hie busa ye tie ne se ewiase etuo we nya chiginafo a na etuo etuo we nya chiginafo a eto papa batopi de ntia meka ne sa ne se oye oba oye bema ahimfie ho enya nika enkoyi oha wo problem ho efin aba ho no man batopi e mafi ni nje ho moso e masa ya de ni nje ho moso batopi eyesa anhwe ni gwase ne beba obi a be fa do kwa oduba besi ho onse na anum sisa no mo de ne ko yesa de besi ho ahimfie ho nkoyi enya aduane ne oni mu a ye mu nkwan emutuom se mojadu ne de abrem ne maami anase ne papa batopi ya ahimfie ho problem ho oha wo batopi mo de hu doctor da ne buache obehwe sisi am bia kama afi me ma no a ayese kontom de de akaja no batopi ma ni mu ye rade ya te wo ma ni mu so na ayese esro enkonkoje sutro emma dodu aje sutro wo dem nyina you have just 1 minute remaining empty of obrofo no na fi ya dia power so 1 minute pow now da for now na so doctor da ne buache se bra wo mo gina so o ba twema mo ntimu aye de kama bibia akoye dia ma frɛ no na onye bibia kama efo ba chopi wosi da awie ehu hia sɛ obaji mita ehu hia so be ye wiring ni nyina so abrate ba kopɛ na ehwe aya ma wo ono de maka tro da ne be nyina metena meka tro sɛ ono no sɛ bi eburu wontinti mu nsa ne usika watase ono no me estimate wie meka tro sɛ sika na nso o hwɛ aye ne ma papa de ama wo onema esefata anu woto de aba be adwuma de ama nto de an so be frɛ no numbers no ene go screen so frɛ no onye waya ni nyina kama efa ma afi so waji mita ye kama enye mita bi on ma enu asisi etimi so asatete chamfan misro e ma sani go sani bi ento mo da so be frɛ no be ni nyina kama de ama ma mi ni we on ta de pam no enho abanfa so eti enho abanfa so ni say ma mi grace say entuma na wo de agu de moa ugu so nsan mesro jasu sagu ese opam ade ko adwabo ase no bia hu se ampa wo nneoma na so ntuma bi wo no a asa de kamu a efe papa ese fata se ade ko adwabo ase ne hu se enu asme se no obenten wona eba na grace de e man ko an wo pa to acho bi se ekete se ntuma pa se ye nwura ni na afabra wo bepam wono wonsam ntuma nko ade afabra wo bepam ni na kama ade ama wa pama wie no ngacho pi mami yu aso be se wo de ahene ye toma ebegu saa atade enim na ma atade en aye fe papa enu twemu a wo mo fascinator na so di ahye oti emako maamenom aye fro maamenom ema panifo a mo sha atare a mo pese mo di bibi ka muti na ema mo hosuo no edan so no me ba chopi eno so mo frɛ maame yu ene maame grace a o pam no wo di ahene egu mo mo fascinator na bibia aye kama mo na beso na description so fa e ba to aye se ya haye ho enkonkofa amunya mo me ma nyo ni o me ba jobi wa we ya bi ba pa wosum amunya mo ni ni e ben e de na amunya mo die on ka asem bia me ba jobi ye krobia ni se de musibo o monsawa krobia ni se de mama mesitie krobia no mama ni no mama mre me ba jobi uhia the cultural MC betinetine wa yie e de ma afesu wo mo a e hye nioma obaati ani ma me yu e be hye ne kama eyase nioma say ye dwade say ye anopa ketese say ye adekyerede awia adekyerede ni nyina abehwe
ni na aka madam afi so mo so anoma o mo esu ayi asema akwa aba ni nyina so o de bedan the cultural MC kufiafiri a ehwe na bibia atini akoyi e de man pacho na bese no na rescue ni so ba bi menu pe na dan de nya ka cho se menko bo sanjam ani asama ado ho de mempe ana afi so memma ana so wa ma me so a no so de wa so ma me ni na aka madam ye tisi sam nim enen sam ma body bedda sam ba ka ya bisuafo aba fitita fidie ni so ni titru ene ye nuanom Asantema so TV aye no mu nyina di dwuma koro amkoye abrantie bi interview ama abrantie ni din ene Kwadwo Amoa Ampem we fa nana bi anso ni din so sabi egu wodi se hu wodi nyambrasem tini din ye bone wie ye bone ya se mokobu no ya asa meso awde watwe meso ade bedi bancha pesi ni ya fa hu so adwengu kura fa bi mu so e bone di wie wotina bi oya ade a obadwene ho ba ma na adwan ye yenu wodi asua ade akotena sa kasafoni ni so akoka se santehina brempon a omaso pompo so mo sai wonom eye sebi akronfo sebi omo nka no kre sebi omi okontopofo sebi omi edamramafo ama ehun se be deja nti ekoba se sebi hu sa abrempomfo yi a na ohwe omani kanche na wanyo mutirimuka enne abrante ni to atwi mpani se utra bifoche so di bofra wano ebefo woto ebefo papa so pa anwa so enye nanu mode o ene yie mu ntia na wo de wo so mpani yie mu dia ye do ba hu gya no so a mo wahe wo ba hia ye nso abrante ko tra wo keka de opa ana nkonwa da roma sikadwa da roma abosoma da roma o mayi ni to akonwa wo manwa ni to akonwa yin na se mpaboa sane na se anua ana mo gugu wiem ni nyina ne se abrante ni to atwi ne to atwi na wa bra sama hene na sama hene ahemfie abrante kopie ho no ene enzu ahwe wa kasa ahwe wa se peta enzu abonu wo wa fo papa santene chiame kokusu na bia wo bia me chiawo me se yewura wada ma eguru se papa we yi obi anani ade tese wo no ya fa ne ka ho se bi onya chiame kra na yewura wada ma me ade sere de amunana se na mesere mu senso ya so na mo beto sa adwuma de ni da maye ya me ka santene chiame kokusu na wo ma se bi eguru mu di sanfu di se hu awo Ghana ha mrati amoni suade omoni ati omoni to se bi eguru abadu se wo we abeto ni to nwi ye no ne se pa de bia me ka cho se ye no ne se na ami na wo su kono ma te se wo wada ne pete de bia ne simi dan se bi eguru me ka se kura na ba bi kura wo du ti to kura woni ba bi adu ti to anso woni no ye hia fo ma ye ne de bia ensem wo ye ho de bia ne akopa asem de amaye ho chami kokusu ohene muni adwuma na bo abaso saa obi nya sa bia nkobe bi santehene ni sikadwa da romanti usuro hwe esuro bia nso da ohene me suro bia wototo abante ya no na abante ni toilet bi se wono ye santehene ehwehwemu hene otufo se toilet bi ehwehwemu hene ma men kan sipi na me mount ya se otufo se tunya me kese santimewura ni wura wote kokoso wote abanwa so ba chopi woni hwehwemu hene o tom o wa maninya hene hwehwemu hene woni bi o wa maninya hene ano de letter na mabonten se na nanu agye adamudie na ono na e otufo hwehwemu hene nti ono wa hwehwemu hu se sa na nanu ma bebu omudi ka bu omudi ma omudi bi mu ni nyina no o ma jajamudie bi ne otufo bu abasa na do nyina hene na jati amoaten na pachi hene afenso na sabronum ana adumaka asekese na nanum nyina jajamudie enye wo mu ko awo ebi wa ti ache se ye ka se bobodi a ahwa de abecha ma de asa ana odi na ma be fututa video ni so odi bo na wosafo hene ana odi je nkofo sikadi ana ma de so wa fa bi papa wa wi ma no wo mu a wo mu wo mu sa pelse wo mu a wo sa mu sa nkwan wo mu a wo mu sa nsuo wa fa wa wi ene pani no menya adwe
akwara no benya adwe wo bia wo fa ne bi ene ne to atwi Chiame Kwakusu otufo Chiame ekenkan letter a brata ni betu dwa se wono eye otufo hwehwe mu hini abusafo yenti krata ni musemmra krata ikuta wose Corruption Combat International LBG founder Nana Kojo Amwa Ampem Okoji Abo, the grandson of Nana Owusu Afriye, the son of Nana Osei Tutu the first asante yene title awafani ana ono aye ne letterhead ensa no mamu ati bie no ono atro ewade wonya ho atro krata se wo ye wonu muntu wate wonu muntu de bia me ka se aya na opemso na botra wo wonti ama enema bi won ma ahemfu bi asa bi ebru omanu du dwom te se na amampo hene no aya na bibi won ma na aja omahomso no matiti aso asefi mu ensem ni bi asefi papa na wabra na Chiame Kwakusu otufo Chiame wabra wakan krata ni musem wie no abranti waji bi papa ene ebonkum nifa waese wakodo bi ensu abono no ye abujabo etie bi mre sa kronfo wono ase oye Corruption Combat International sesi a wasan da ne konfo a okoma boso miensa onko akomtete boni a wadi nsamani a wadi nkrofo sika okotra kromu a ofa match sa de wono press unim se odipa ho so ya de na se tru mabu akoma ho anhwe ya ye boy ni to free sakreso fa so ni free ana nipa hoyi bible kraka osi okwase hoyi na no frefre to kona ni suntem frefre sotro kamata ndo unza kikano erade awa otufo Chiame krapa acho di ba ye tie kasa di bimra jina mo bia mo no mo bia fa nsanka no tie bible kraka se okwasea ene nsesa na adwen enso asotwe de ye de a obenya asotwe ohun se wa nsesa wa adwen wo ya de na se ade aye ye wa unso wanya amane a eni dina otumfo santimawura otikoko so se etunya mekesi bibi bia oye ne nakwanso akonyo bia wo bra na djuma ohun bi wanya amane no nananom adaroma ansa kwa na aban ede ne sabebam ha mo horo na ase na abante no na adomi abrahene pacho bi ede ma no pacho bi pa ede ma no ma na asem no areko abrante de dwato asim so se de esi ye nyina no ai se ekom ene ani bre na manfo na ebe ono pa to de dwato asim so se de esi ye nyina nananom adan wabesoma konwam ntimo fa nche no ense ewiase se unu hu na opacho wa ye de chew ohun na nso mpani se ye hemra se wankasa ade a yebo odi ahye enya de papa wankasa otibu abubu afo ana afi so yebo odi etumra tubu a enye ohun ade a we yansani ohun ama nananom na ekopacho de ama unu se nananom a wo di o matem o ka o masem o mo na se pacho ma na abuzafo e de tia ni se abrante no ono akasa ne sifem ye opacho ebubo nananom din epacho pa edp na adomi abrahene ede ne so se wono akasa wonu ne ho na se de abefo tete video okotena so ekoka se nananom agyagyamudie no ontena so nka biu na mum obetena so apacho na wodi asere se ni nuanom so a omta ye saa no so omo so enyai na ahwe na nya amane a so hu betimi achiro Nana Buabasa Nana Donyina ana Nana Jachi omo nyina cho se beti asem no a man ko ho nchen anwebisa mfuso a mayi tini ko wanchi uti wi ase ohu na oto asase tu apampamu a anu to se onim nyansa mediani die ma nananom asabi eguru ani mpanifo a mesrem ado mesrem anya ado mesrem eguru sabi eguru nananom a aha no ohu apa no mesrem nyese medidi matem na abrantie die na ma mede ka asem nyese mani na nso ade eye ne se sabi ne mpasoro no apa enti na adwemu odu wo wadwen ya te se graphic aya de prepare to
uko dua so ade pepa auto emu ha uni munyansa wadwen ne mu oha ese unya amane no wonko na akoto desi fom ese unya ha wonko na akoto desi fom oko ne ho na koi ho na hye wachi besa me ka kire mabunu ene sa brante ene obutu yi kodwo amo ampem sa panindi na okuta nko so jato wo yefro kodwo wie na woni munyansa panindi we yefa ni mu asem se be gu yefa mu nkwasa asem yemfa maye ni ntra ni ntom atwo we wo hunu so yetwa edani case 5 de mano unim case 5 nkwala abo na yefa ni case 5 no sai bi ni yefre no ase wo hu nyansa nti ye na jacha mu ati 240 ami se na oben no utiri ye unya na tufo bo ananom de cheo ya do wo cheo we no ya do wa cheo mpono no aho tete ho no ekra so twen de obeje aban no benya ase esa se Ghana emrakuni no ewum se ogu obi hu fi a nipa no wo ho kwa se odo kokot na court kana asem de ma no wo ma akoko ma asem nyina na aja cha mo ati oye bank manager o chama me boa oye bank manager nanu ye kono o si me se biegu sika dwa siesie me enye obi sika na mepe ati se bia de mi ye no na hu sa ade we de ni ame ko trans ni konyo yi chenso kofi ana me nua ade we de e ka wotene ni ya ane kura pokura no wo hwe ma yi to yi o ka che won na mu mutom nya se ase me se ko no wo fie e wo ne bank wo kura me ni ko sia wo ne bank wo mo no aka de o mu nya che wono ni na sai kakra onye yimu on papa ni pam hwan na nanom be na wate o masema okọ o mo chen a omo ye omutuom wo asante yenye yimu na nanom omo nye yimu bani se de wonum ni sua wo hu e wa asante kasa mu de wonum sua wo hu oso ya asante hene na ade nti na wunya saa asem we no won tuo mi ka fa akọ asante hene wo 242 bio ako dwa to acha mi se na moda ma sei na mate anaso wo ko de fekutire mu akọ hwe sei bi ko o fekutire kura na ade tire wo fa anko na nanom anko ka na nanom moda roma mummu ame na asema mate ya pere puma sibre ana odwantwie dwan me wa dwi mu ha na woni mu nyansa nti eja wo funi de obedie wa no fu sase te trogo ati free udu amika na wokoye de ope na madaroma ne sremeka ne sremaka ne sremada mu nso a sabi eguru amanfo ede mudin ejisika na muni mu ho hwe no ne sremada edu bia o se musa no ho na nanom nso a sabi eguru na no mopemso kan wo se wo mu ati wo mu penasema omu din na mu jin kofo sika nyina woni sa kire won wa boso mu kan mu asemboni a obete wote so konyo be yiwa ma ati ase konyo be yiwa ma enti mesira mu na nanu madaroma mu njai sa se penisi bia koka papa nye grade ye watie enti na mu abante onya akwan ko yi sa se hu na nanu madaroma penisi ye tu mo monefo ni etu okra so anase ekura safo nyina nkateboni o mabefra nkatepam ana madaroma yesra mu ya katepa eyi wonu a wo mu mpese sante be koso yesra mu njai afeso na nanom so amoye adwuma pa so me bom abaso mu ni adwuma mu amanya da mu die me bom abaso mu amonton sa ase ba ko mienu miensa e ma nipa ba ko bia no so na madaroma edu mu amonton sa ase na mafa echi akoton so mesra mu nyai se be bu sikadwa wo sese sante hinu enso na nanom amu be sante hini mo ne ye ni musu ni mo ban no e na ema sante hini imu asa yedu bebrebe timesira mu ada dwumadie no emu ode pa ye panisem dwumadie a Wopoko TV so so subscribe, like, comment na ehye e de esem no sensem bia ba chire efa ahemfie sensem ho a na madaroma
mo mama so ni mo ni AC won me ba bedam ni ene Kofi afiri Accra. Boku One TV.